free. That go for onye you because on TV fan nyina nka ho ma Oh. They say unimasana we na wan san so the boys na ka mama. Hey, ayo na ye na menim de ntia to da bia na ni bi misa o. Ye mian. Oba se me ni na wo se me sa. Na ka se nyina paake no. O ka se ye de. Ayo an say Ede. Ayo say body ni ntina cars na ya no. Wa kire na dwen, o misa nyoma nipa mensa. Me so de menim say abayo osapa. Se wo si dwom na wo so a. Me no. Anano amampani call program ya se na ayifo yi. Di asafo yi. Wo mo wo so ma. Video no nya bi hwe ya. Kasa amampani won chiri no wa soki. O si papa na aba na rumi. Aye critical. Ladies want to sue. Na so she. Wo nya huri. Abra zo hoye de. Na me adom ho ye pa CD. Na me de okwada obokrata yi mu na me pesa me fa sem wedidi kan. Yankoi. Yera Katie Hammond no senra okopie mu e wo mrase bedwafie appointment committee ni ma vetting ye koso. Na odin sem bie tudwa me kenkan ye no me san ko google ene karo ni kofi nyina san google ye. Sije me ho adwiri me edien ya wonim se enam nso ya ye kra de bo man yi mu ye made de ye kra ba sa ye se atiefo se efre bibi me hu say me nka no kra ti say emoa ento soa no ahu ni nyina ye kra ba o ti say bia aponche ye made ye chekere se enye ye made nko a we no mienu no nyina om kra ba mienu ban ayo aso bo ame e omo say wona wo kan asem wa ka kire o don kan me tv mienu ban ti say bia wo say eno no enye uku aboa ewo ma ho na mema ho enti mienu ban heye o Emuano maka kika bom me kika bom say atiefo anam na omokraba no asempa be kan go microphone wona ho ye story no odwanhwa ene abode waka ma me dase enti eno de ayo waka ye no se ni nyina omkra bi baga na ha okan say na menimu da enumade wo ha o na se wo yi sa ye made ne aboa ye mo nsono ni nyina sigege kraba no a ye se yetumi di sika $164.5 million ene krasa nam wen mo de ba o they say ye kraba because e bi ni Ghana ye kraba baby bia de wo hanom no enno so se ebetumi aso entu beko bia toba na ne nsono na ebi mo de ne nsono ya bo ne po nyina no e de chichire na koma no ne e bi oso atawo ni bi wo mo de chichire na e de achichire honestly me oni me nim da say sa nyoma na yetimi kraba me de nim se bi ga me koto a em se de yakuna omo de ye me mo de nya na mama ni je wonti me menwe me yamade me ntimi menwe ompa yamade mempe me nim de ntia batanye na mama ni je ho mama ntia aboso choba ewo Kofodia aboso choba minia Gertrude aboso choba uduru ha yamade papa ono de fie de ebunu efie de I hope say nye de yakraba no papa me da say enti stadium Kofodia stadium Kofodia no ayo ade mini fie no pacho kwa fameko sige nam we yo enti atiefo na eno na Yera Katie Hammond da chese da bi omobo modern committee no di dwuma ekoye ho report ne ade de baye na woso ohunu ye no chese esoki no say yetu omam ne yetimi di sika over $164 million ekokra yamade de ba ni eton ni edi na bi wo krampo na obede kra ho say we de eye normal aboa pa yamade na wo we na aboa nsunu ene esoki mi no aboa nsunu na yesani mu nyina na yakokra na de aba
e obi business a woje wo sika wo se ne nyina ye nneoma bi a e wo se by now o mani to me a develop room pempen so say yen kokra sa nneoma we emfa mo man yi mu gizard ne ade ade kwa ke bi mu kra kasi pete ne moamoa de nyina bi fafra na de aba eno ye de bi mu so ensusie no sausage ni ade a ye wie ni ade say no sausage na ye flesh ya yam enti eno no ntimi hunu so ahu sa abo na ote ase enti mo video bi e ba ya na ne live abo na ne de ya tam na to machine mu ne hunyi nyina ne de na to mu a eno so ho sembe jimi na sa scary ehu ya ehu enti eno na ye raketi Hammond eche say so no ye so afọ ba be hwemfidi nyuma so ase so mototo na no na ebekwa koduru so mo bagina tumo mo nyini ntumo ne ebe kire so obekwa kodi dwuma na asate sen enti eno na waka ho asem se eyade baako a wo hunu se eye scandal emmoa enyade mo man no empunto ekwanim enti adamoto bi e wasa ban no ne aso ye hwemfidi nyuma edi gu akwan so se de beye na ye betumi enya eye ensese na egu akwan so oma ye asebia ye pushi wo mo ye mo musika no na ye boa no mate mo nyuma mu because your poultry farmers bebre na wo nam enye poultry kwa cow ne ade nyina no we have farmers e wo ha your processing factories na say one district one factory Akwabuacho Adom mo baby okosia meat process I confirm guinea fowl yes you process omo enam omo nyema bibia abna I think say Senyame Yadom na vetting committee womo pass Oraketi Hammond one of the first adwuma so one district one factory eno de nka beboa baby a honorable Alan Chemantin DC no na on franco speed na eho no sije won say ebi wa ekoba no me ehunu say baby wo no ma yakopa ho ntoma wie aka nwuram enti no nyese oba no ni nyina aka adwuma no ho enti omo akire omo akire ne ehunu say ni nyina aka adwuma no de wo commission ye no nyina no are they functioning and asset saying if they are not functional adentina e was stancer adentina enye adwuma because say you be commission we ni abetena say na kan ramu de na emfaso de ben pa na wo so say ye de sika hye mama ne kodu san pempen so no enti say ye ho ne de hia sanse ye wo bi anka nantwe ko ma mikrobone ni portable wo ne kokohye anantwe egu ho munya nantwe ketwa enti ye wo companies akese processing factories akese a e be process na sanima we nyina no ye nya bi wo mu a enka ye ha ye de ye ma de aje kwa credit for be my so de pa wow over $160 million afibia ya wo kwantwa enti ano ho asem e wo daily guide abokrata mu na me hu se wo setiefo ehunu pa na akokon nso no wawe bi da misano abana misano eni akokoti isherade akokon nso no ni akokoti na hwe ne nine no me mom de be akokɔ nyina no me nyina na mentimi wi akokɔ na ma de aye nkwan but you say ne me papa to akokɔ na say me nyina na asa akokɔ nso no asisi aya dogi but nso no ni ti ya paim akokɔ pata na those days ya paim na de nchene apro ho a ye toto boy ye o de yenya kan ye da se yenko ye nim ye twim nso no ye primo e so do de otimi yi mu yi a ehuhuru mu nyina yi a asema na okay but choices me ba cho obi aware akokɔ nso ananiti o share Facebook for comment to her making kind amount we need to form an association associate are you a vice president o do ba wi anoma na de yi na de na re wa tutu ne ho nyina na wa pai ne bo no anoma ya mu osi ahe anoma ya mu osi ahe o de nchina se shem na musrade no ototo na chade no wa she na echigu ayi ejade we are ready na na ya uchucha de na we na echucha ho ye tita sen ayo we ko badim me da no moda sare de menya de amena me fa ne bi ni agro da bi mintimi we obi si CJ yaba members na ba on yes far above area must we are here members no that's why we akukoti we akukon no na obenya ewo ho yewe na me de se yan ye kunu na yewe dia me ni problem Kwame Jonathan or CJ I'm number 1 good morning members that's nene nyina wa we pen ya na se nene nyina omugu so members no yewe no ma yewe akukoti ni akukon so no ni ade na akukon ni atwa ni ti a ya ni adeku akire ho no na yen boys ni akohia ho CJ kan
Akosombo Nkania or say war. I say one soon cry. Yari wine. Hey! My goodness. And we be man more than level too much. Azoy man or say akukwan suno is very very tasty. Or share free aguna swedru. And so fire Sam or say how we used to fight over it. One more want to hear. Oh, that's nice. That's nice. That's nice. Kweku official or say we are still eating it till today. Mugu sorry. My dear. And I do baby madu de minti bin suare. Oh Debbie. Me da kokon nan na me pepa kokon nan. And na ne friend Kambu. And an insano. Hand and Insano so dear question sempa number 1. I'll question sempa. Hey! And your man, Akukonsa. And your man, I have to be person cancer. Members in Abba pa. And I know I got Munina. Ever for me platform. That be Ade. That's him. Me kind of one crater, and I can't some matches you as some paddy, and your man. Na said or ye be ra se no mama yem sheme gwasi enti ye shada oboka tane mu nsem no na nyabutre okay yeah ade na enya wawa me maka bibi o say me ka bibi okay me dase seje bitime ko Maximela or say akukon so no the rough and Godfred Otopajan or say CJ with pepper and salt CJ zija kwa na ne bie akukon so wan saba na ye kan yo now members na menya omo ha we say Jenny Rose or say akukoti wow it was my favorite when I was a child I used to fight with my brother. Nebu ese wo wi na nini timi pa egu wanum papa bi I know na de no etu I know utimi fe manage de etuba na na your plenty 0302216561 0302216562 da bi ma che wa kokko no part me pe me se akokko nsane ne nan me se ni tini ne nso no 0302216561 0302216562 030 me here members ayo Aisha Chocho me na must go home Ghana Chicken Head and Intestine Eaters Association and mo be campaign and kasanti munya association na moyiri munya campaign say mo nkrama yenkum ho ya na yenya ne nso ne ade ne ho ya na bi mutimi kokko so se boye wa kokoti nko a yetumi package o akukoti nko ne package ne nso ne package redeem tete o CJ obia wo wi aboa bia ti no onim nyansa awurade enam ye se na enam ye na bi ma bodam ya na enam ni bi abodam hello good morning CJ everybody to hwani like I say freedom yeah bro of mama CJ akukoti ne nso no wa wi bi da CJ ma we be da but them ya da pa e ne nsa no ene ne nan no me ne obra e ba ko okay ebacho ye peniti ne nso no ye peniti ene ne nso no hello good morning Eric asefrin here akoti goma akoti akokoti ene ne nso no Eric wa bi da Ministry not yet singer pan no pro. Jesus. Ne so no de ye chichinga. Chichinga sina o de prayer sina na wa tutua. Stick no. Hey. Eric Medasia, members number. Hello, good morning. Hello. Me ba tonwa ni. Ade from Daniel. Niti akukọ ni niti ni nso no. Eto san. Ema do ku akọ no twa ditina no de na na wo ditinu mu. No de ni nso so achichire mu. Urade. Enye easy. Fight ankasa. So poki as onye bi da on try. Nanu makum. Nanu makum. Hello, good morning. Hey.
Sorry. Hello, good morning. Good morning, CJ. Me ba join ni. Yes, Ananka. Seto. CJ. Yan kwai, akukọ ni ti. CJ, unu ma dia na me ya pa. Me tie. Kuma akukọ ni wi a, ni ti no me wi a me di ka yi ni ti no. Na ma yi no ntro no unu ma dia na me de ye. Me tie o. Ko papa. Na ma sense na papa na aya tia na me de apamu. Eno na ya me de pamu yi ya ma de ni bi ni efi. Na ma ohro na me de tuma ko ni kakado. Na me de si ya. Na bia uni ti no so ya na ma pamu mienu. Sani ba ya ingredient no. Makoni ni ayi ni be. Bebre na dwene nim. En sana ti. E ba sana dia wuti wona o de dia. Baby, Osun nesi. Osun ni tinu pemu a. Na ma ingredients no ewura kokọ no adwenem. Wura adwenem. Hello, good morning. Good morning. Me ba join ni. Me de Mama Jane. Mama Jane no ka sa friend. Because of your denta. Auntie Jane. Papa. Ni tinu no ani je ho. Akoko ti. And then na me to me nyai. Many 50 years, me to be and then and then me to be I was on Namnakata, but near Mama. Open my young fine papa, Nama kitchen and soon on me, Papa. This is in a pop. Nanitino, no, my ye, no, me chana, no. Hey, no more there. The more time I market master, I'm a better baby. Mama Melian, because my favorite pie. Wow. Hey. What's real? That's a fire. Yes, members home. Share. Menyana aywa ya gada members. Hello, good morning. Good morning. Good morning, Pastor Wini. So far, see you kuni. I'm not for free. Gaza free Madina. Madina, ebe for ambassador wa wana. Akukoti. And someone will come forward no pese you. Hey, akukoti we for. Ya rini amo. Entokwa ya ko akoko nai ho ne akoko nsoro ho pa. On say o sane akoko nsoro na obo no soronko bi asem mesa bi sa. Ayaya na green wetu chanda kanti. Manu magina ntefu ko. Oh, and you opa anka. Lile sane. Hello, good morning. Hello, good morning. Be what you whining? See, Nana Brony Ashaman. What's friend? Ashaman. Okay. Nana, I go ni tino. And then no. See, maybe Ashaman by you. I'll continue no yena na three dikini. Na, yena sia yena mama de maya. It moves so much the pana the music. A bonus on the tin quiet. Tese, see, I ask him kitwa. Na, and now some of the baby my idea pa ne mo mesremo yo ai akokono ni asomodwen so da mo ye beba ho akokono ni asomodwen abibie apofin we guy abibie oni ma bibie me ni ma bibie na oni ma akoko ma yen Godfred Otopajan or say akoko no ni ti no manu awie no ebin a ono ne de no obie nanum na no de nsa na etua ne nsa no o de chane na fofo o de chane na fofo experience. Hello, good morning. Warren We want to whiny Isaac as a friend me prefer sema Isaac CJ akoko ni ti ni o e do satan na e won the chance di fire di o what you say special chance ya ga saladi akwati na we are what of kwenti o baby no aka sa we yi wa de mako
I told you I want to get in Quano or Bukanasu or not the Guso. Just one. Sorry. Hello, good morning. Hello, good morning. Me bato hani? Oh, I don't forget Beyonce as I like I said. Beyonce yentio. Well, so I could come na even that. Me kono e koyi e sheye pa because uti spices. Mama did buy a life super mama did that. And no egg the pa. And no a we are baby. Who did the fufu egg? And I only did a monswa, a jollof rice with chicken, and no spices in coma, and no share pa, egg the pa to say, my God. That's it. Yeah, that's it, pa. Vic. Hello, good morning. Me family last caller. Hello, good morning. Last caller. Hello, good morning. Morning, what? Me bato hani? Auntie Maggie, me Auntie Maggie. Oh, Auntie Maggie, Nasi. Nasi. Auntie Maggie, Auntie Maggie, Romana, Auntie Maggie. Mo, Akuko ni tino, ene nsono no. Auntie Maggie. Akuko tino nsono. Me enko pabonti, obi eku na akoko obefra me Maggie be kunna me. Ne tino nsono nenti. Na say ya dwuma na wo ye oje contract ukoku akokọ no a ni tini ne nsono no ene akatua ye de ma wo eno na mete oh yeah Auntie Maggie safre we oh osin kwakwa abontere so adwuma no ye no oba besia no obi ekum akokọ a one ye be frɛ no okum wi a ni ti ene ne nsono edo waje e de ado wase oh no cray baka de agime kwa pebi Agbowaza ya Mawuli osisije famika group no ho me number ni the number na to 059 Abafo any abre hey oh that's nice happy Meg BD or say chicken head and intestines onapo it's my favorite ayo tinkwa hey or say akoko ti and akoko eh na wachiro yi esewa David Kwesi esewa abna me fa ne bi ni agro no cry the waka say course e ba no oh say me na minim we oh aha me na minim we but e bi mo we pa na macho so obi me na akoko 92 eye na mama ni je ho abesi na nyina ne akokɔ nsa aha but na mia na akare de ne we den na ebepe brefo fro se je se na wo ka akokɔ no yeah akokɔ no aye monyene o de ma men komani wa bi da o say wa bi da usina no musade no ni nyina pia na ejanum na no tuntum no hey ready ya me hey abebie fanso your friend apof ofe you chwa na no fini nya afi ho na ye twitwa na am ne da ya abenkwan aba now chifom ya do bi biase na mama ya hunti no ai wa che ya tina eso momodin anom pa kokoti ni akokɔ nso na onye no package wo mama konkom aha na de interesting comment on Facebook na de min testing hwe min testing hwe be ye den so ye be mi yani ma ya de adwadu chuma o se wasre sa o da fam no mu ni fe wasre sa manu ya mode hwe amna to asoma ya na mama to aswa ja ye wi akokoti wi akokɔ so ni de na ne ya boye no mu anesa na sije de akoso e wo emrase bedwa fie yeah no nakoya MPP ni NDC asomode egbo ani na panyimpa be de echi odedom kesia no wo fie ho no ya Alexander Fanyoma Ken wono na HS sama NDC amanyoko ne de abeto abonten epeso omo party MPs no a omo NDC afa no wo fie ho na mpanyifo mampani abodini ya omo ye asoafo ekwakohwe asoye bi esi ho abeda mpan no na wo ka che omo se wo yi omani ma omo makwan anyintum emasa asoafo no ma yadwuma so omo ye sa no a na omo sabotage aban no
omo twetwa aban 19 omo ma aban ne dwumade a woso die no enkwa animu wonim so ma san de abetu dwa krompo no ese na omo per secret balloting ne nyina ho nsɛm no ɛwɔ daily guide abokrata yi mu a wonsaka enkyemu ne nyina ɛwɔ ha ɛna mamprogu emabu nso ene wo mu su kyerɛ sɛ omo empene police for emma meche wo mo hene ewo eye ahensie bi e course na watwetwa mu ya mpanyifo so se na etia ehye no eno so ho asam ewo ha nti CJ abra menua nana intim crofa na ha wose CJ wanum ye wo dedo pa akokon so no de wunyo eno de no aka ho na so wanum yo de na so de akokon so obere onya nti ono so de naka group no Nana, good morning to you, my brother. And there's also come association what me aso me ka home na me secretary. Oh, abna me gu agro but. Na say you me found daily graphic da bokrata yi mu. Na asemwe enra ebaye. Dr. Henry Kokofu executive director Edma Environmental Protection Agency. Into omo mo hye ye potem ni ewie mu no ehye ne etoto eho niema se de beye ye benya frama pa home. Na se ye tebia ye wo mu enne no omo boye kokko ese enframa no enye enframa na ye home no enye krakrakrakrakra na mo se enkekan wa bi ni ade a ese na aba environment niti no ama frama no yentinka ne papa mu a wona ma hye nose mask entinka ye betumi akobra covid ba ya na ye hye nose mask no e de boy ho ban no a ye betumi de ahye adwi mu se covid wo ho nei ne ye hye nose mask na boy ho ban a enframa na ye ho mi na ma ye ho mi ni nyina no omo che se eye enframa no eye important no aye polluted enkekan wa bi ebomu a enni se ye ho bi de koye mu san se ensu so aso bebre no na woso edemayen sija sema o makan no eye hu pa wo se ye nyina gana ni bia no ede na adwen koso hwe ena ye wie be no nsia kase boya ye pie ye ewie ma ye kusu obeka se bia enso beto eno anopa so ewie na esa na tie ekobo no nso so ewie ma ye kusu omo chesa ye environment no enfama no efie bam ekeka wo bam enye se be ho me akoye mu enu nti na se o car wa wo drive na obetimi akipi glass no apa eboa esa se de mo a wo drive efi no ebem speed enfama no bem na o heli enti se o glass no fem na wo nche mask de a ade a emboa o na wenu nyina ne yensem twofo hie mu bi a EPA ene executive director ono ewo Dr. Kwabena Kokofu na deputy director of quality assurance Ghana Health Service Dr. Mary Aram Asinyo omumienu ne kabo mu a omo ye sansem twofo hie mu no enti we no kokko na omo bo Ghana fo kokko na omo bo amanfo se ye mo ye ho ban homie na ye home no environment na ye namu na ye home ne enne no enye safe enfama ye pomoden enti yenya hweye asemu e wose ye komu pa na ye boy homodin say ye benya honorable Henry Kwabena Kokofu openia oda EP ano na kene no atwetwe ne de sansa kire ye nyina abasa de omo no ehwe wie mu ehwe ne ekoso ka February de hamatan ba be February enya ma asesa ede na asesa na fe nka yentu ye hofo but ye guso aye pe ne nsaka na ye ne ye guso a ehado mamemfa wentwe mo kyerese wo mu se ye kɔ opebre mu a naturally no eye na ope no ma ewie mu no eye mfuturo kakra but we no mo kyerese yenya ye ne ye bi ne ye su ne ye ban bi no na asan frama no kra ewo ye mpotem na eno no mo kyerese we na eye natural causes eno na ama weather conditions no esesa no nti awose ye hye ye ba ne se na meso tumi hye ka bi ne tuntutuo enya de keto no de na mokwan so wontumi krampo enhome wa wontiri nyina no eye nsem bi omode aba na ye bekɔ so abɔkire na ye roma di mu komo yie na ye tiase na ye hunu kwan be fa so abɔ ye ho ban na sa wote menka de a penos mask ni bito na ehye fa ne nam sansa do no ema wo nhome mframa na ewa bonten no ema wo kyerɛ bi ne enkɔfo ha bi amrɛ em se ye ka no ye ntu awofo nso fo emofra no em se nan se emofra no wo hwɛ emofra no cold ha wo mu pa Mr. Junior ba me times na ya ne ni afa be se tourist infections
ne hwene mu nso ne nsuo saa enti yɛmmɔ mmɔfra no ho ban ntade a yɛde bɛhyɛ wɔ mu ɛwa nso aba system nim enti saa papu ne ɛwa ne afiafie ne saa ne ma no nyina ɛwɔ hɔ nti abatan no wɔn hwɛ na wɔn mmɔfra no ɛho ɛban yɛsrɛ mu a yɛkeka ne sɛ ne yɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkra yɛn ho ne yɛn ma no na Pantan Hospital so na bɛtɔ dwa sɛ ɔmo de ka 2.8 million Ghana cedis suppliers ɔmo di nnuro ne nneɛma brɛ ɔmo no makoma kwaduro no 25 ɛna ɔmo di ɔmo saa ka yi Dr. Frank Bani ɔno yɛ director ɛwɔ Pantan Hospital ne fo de da sɛ na hwɛ sɛ de wabobɔ ne nsa ahan na ne kyɛ sɛ ne ho adwiri no kwan a nneɛma yɛ agye nsɛm wɔ hɔ no mo ɛne ɔhawa ɛde ba ɛno nso ho asɛm ɛwɔ Daily Graphic mu na wɔhyɛ de find the bɔkrɛtɛ yɛ ɛde asɛm aba ha na chief of staff me owura yire akosu afrema opare ɔsɛyi ne fo de da asɛm wɔ ho na wonim CJ ɔmo ɛkyerɛ sɛ sei no wo a wonim sɛ ɛyɛ wɔ February bosom wɔ 2023 mu wo a wonim sɛ wowɔ abanjuma mu sɛ woyɛ emrase bedwani ɛmfa na soafo hompo woyɛ soafo bɛdi akyire woyɛ abankrate pani baabi bia wodi udwuma na sɛ wonim sɛ wowɔ foreign trip bu wɔ anim a wobɛkɔ a ɛwɔ sɛ wode saa plan ne nyinaa brɛ wɔ mo na wɔn hyɛ mu deɛ wobɛtumi adi so dwuma ɛne deɛ wontumi nkɔ na ɛno no ɔmo de nkyekyɛmu abɛto ha sɛ ya ɛno ɛyɛ nsɛm ne nkrata efiri ne office hɔ no aba eti 2023 wɔ foreign travel bia ne plans bia fabra hɔ na wɔn hyɛ na ɛno kwa ne kyekyɛmu wɔ ɔmo sɛ bia wɔnya invitation a wɔse invitation no ɛnya wɔhyɛ sɛ wɔse wokɔ saa ɛyɛ kɔntuo no enti ɛno no ɛyɛ wɔn discretion ɛsɛ wɔbɛkɔ anaasɛ wontumi nkɔ ɛno nso ho asɛm ɛwɔ the finder the bɔkrata yi anim ha sɛ ya mediama ɛna yɛwura 17 MPP omo chairman no so omo ni mpanyefo di nkomo no mahunu eda omo ebebie nominations omo e de be parliamentary ne presidential election se unim se celestial praise ne etoso edu no baso 6th March 2023 ya yenuaba Celestine Donko infie duni a o share celestial praise no ase a decade yaba bedi 10 years no enti waton safra adwumtofo bebre Pastor Jervis Jokoto Aaron Logan so kai Aaron Logan makai no pa na no we share no gospel bi sweet voice so a gospel musician sweet voice just a fantastic voice. I'm personally going for celestial praise because of Aaron Logan me kotie no na ya yenua emoji Nana ya wasare Odoma Nkoma ono so beba PC Esther Obapa Christy Evelyn Wanjiru of Kenya and NK Ogboruche also Nigeria womu nyina ebeba na fe the host Celestine Donko aji womu 6th March Edwada 6th March 2023 holiday 4 p.m. Bayard Udru Bayada Victory Bible Church Dominion Sanctuary asore kakrakane si hono eho na celestial praise no ubenya baby apake oka kama security nyina ewo ho enti ticket no 60 Ghana cedis regular double near 100 Ghana cedis and a VIP near 100 Ghana cedis. Enti offer phone no betimi ato ticket anapaya. Star 447 hash. Star 447 star 1762 hash. Star 447 star 1762 hash. Star 447 star 1762 hash. Airtime Properties, Dunu Restaurant, ATL Fabrics, Tank Palace Hotel, Oheza Studios, K Mode Fabrics, and a Cheesy Pizza, and a Ekura Yasnia.